Opemsuo TV ahwefo ya mama kwa baba Mampong baabi ye ginan eye Mampong ekro yi mu ena da asebre oseibo nsu a wonya ne baabi kro na oye ohempong ewo ono na yewura kotokohene etia ne nachi a sebieburu wode na chigya no wode Asante masha ne nsa onu kro ya na ya Asante man awisi ahene da asebre enya ne baabi ko sabre okwa akura nananom gusu a ye na yi nananom de nenan na esi wo se ode ye yi no efia da etwa mu no eye adwade nananom age adwade ade che memenda no akunyini ne ani ntrepi enso be ma abusua hyeden ene yaako ema wone nana sebo nsu kodi nkra etwa to kra enra ene yeda etoso miensa enra da no etitire ne ani ntra eba ebehwe nana baabi a wode na to a eye dwetedwa ahemfie a ewo Asante Mamponkro yi mu no eye Asante mamu soafo Asante Regional Minister Honorable Dr. Frank Amoakohene oba no oni Asante mamu abambofo security couples ni nyina na baaye ebi de say prosi adwuma na sahene asrafo a ewo Asante mamu wo mo commander immigration for penny prison for penny and a fire service for penny afei owura Kennedy Japan akane no ya Asen Central Mraso Edwani wono so baabi enra ebe ma abusua yakọ ene hyeden eno akiri no nana kwa me bedi ako cheda wono so fikro yi mu no eba bechia abusua akane soafo a no hwe kuadwuma so honorable akoto osei ono so baaya obechia abusuafo onimonyamfo doctor osei kwa me despite ene ni nua Dr. Oforisapon enso baaya obechia abusua ema won hyeden ene yeda etoso nan ene yekwasiada nananom adehye ene omanfo amohwe Opemsuo TV enanso sade eye ne nra no sapepepe ene bekoso ye hwe animu se nananom akunyini anintire adofo ne agyanfo nyina so beba nenne wabechie abusua ama won hyeden nana Agyakomaa Difie a wotoso mienu a oya Asante Mamponghemaa no wono na age nchia nyina Asante amamre ene amanemu se Mamponghene frito a na Asante hema so yakuna enti na Asante hema so aboafo ewo paso a wo mo so edikuna ebrepam ye be kire na Asante hema yakuna die nu nso mu ama motie Opemsuo TV ene Opemsuo radio hyamobo se de bekoso nyina no ye bekoso de amamo neden odomankoma nyamekase dom ye ne a wo kyena ena yewura uwura Asante manyina ewura Ghana mawura wo hempon woropon kropon frampa otini kropon mu de woni obiri konfo na ochetikire na Asante man otumfo setu nyamekese akuma kokroko a wogigigiri mabrempon bebrim ono so na nananom amanhini nyina beba na obehwe da sebre o sebonsu ani achi a etwato kra na woni na di nkra etwato nyame yadmo wo kyena yewura kotokohene eba bedura nananom amenya ne ntiese obefra pakan ewo MTN ma Asante Mampokro mu baabi a yefra ho MTN eho na yewura befra pakan na wafa kromu a ba dwetedwa himfie ene da sebre sebonsu abedi nkra etwato na afei santehene so atenase amomanfo abechia no Opemsuo TV na Opemsuo radio bedi akire de besi wo da sebre sebonsu ayiye mu nyina no ye de beto manim midin e de kwame awu animfo Opemsuo TV Asante Mampong aha eya dwetedwa ahemfie eha ene abai ene eya da toso miensa ewo da sebre sebonsu na ayiye mu hyehye ho we ye Dɔte ye nananom dodo no a eba sabre na Agyakomaa Difie atenase nananom nyina ebo ni chidom nananom nifa fekuo mu asomfo dodo no aso ewo ha nananom gusu a omoba maako yebekoso ne nananom atwetwe enkomo baako mienu miensa Opemsuo TV Opemsuo radio ena mohwe menhia kotokofie aidie eye dwetedwa ahemfie brother Roma Opemsuo TV esu ne yewura kotokohene TV Opemsuo radio yema mo hyede nananom yedamo ase abiato Ghana mai Asante mai wiase afọ nyina waya mana efe wachire do
wiase nyinaa sane aba abɛbom aba yɛsu yɛ papa da ho adi ma yɛn nana bɛso mede nana sɛ ɛbɔ nsu mene sɛse asɛ hene nti ade atɔ ani me papa prɛko pɛ ne da fam nti asɛda yɛde bɛda mo nyinaa sɛdeɛ wiase Ghana mai Asante mai nyinaa mo aba bɛtae akyi nti asɛda yɛde bɛda mo ɔne na yɛwura ɔda hɔ yi ɛdeɛ asɛm na bɛka afa no ho kakra bɛɛ na ɔde nim no ade atɔ ani ampa yɛwura doi wɔyɛ agya bi a yɛka sɛ yɛka no ho asɛm adeɛ bɛkye me ankasa personally sɛdeɛ mebɛsi so wɔsi aboa me wɔsi akyerɛkyerɛ me mpani nsɛm wɔsi akyerɛkyerɛ mamamuo kyerɛ sɛ meka sɛ meka no ho nsɛm adeɛ bɛkye nti yɛahwerɛ deɛ mampɔma yɛhwerɛ deɛ ɛne yɛma wo hyɛ de yɛda ase awusuafo ɛna ɛgoro ɛne kɔntɔmfo nti aha ɛne ɛwɔ yɛbɛkɔ so ɛne nananom atwetwe nkɔmmɔ baako mmienu saa bere nana Agyakomaa Difie ɛna ɔresane ɛba no nananom ɛka no ho bi ɛyɛ nana yɛ Asante wa ɛdwo so hema ɛbɔ ne kyidɔm nana ɛdwo so hema ɛna di anim a ɔresrɛ na wasa no fɛfɛɛ akyeame sɛ obiara nsɔre nana yɛ Asante wa ɛdwo so hema ɛna di anim a ɔretwa agyaadwoɔ no ɛna nana Agyakomaa Difie Mamponghemaa ɛna ɛtɔ so a ɔdi n'akyiri no a ɔde ne nsa agu ne boɔ no nti nananom ahema nyinaa ɛrebɔ ne kyidɔm nananom ahema ɛrebɔ ne kyidɔm sonko koraa nana bohyɛn hema nana owusu a ɛmprango ɛsi pim akonnwa ho adeɛ nana bohyɛn hema nana wusua emprango asipmakonnwa ho adeɛ ɛnso ka nananom ahema ho bi afei nana atom ahema ɛnso ɛka nananom ho no saa bere nana Agyakomaa Difie ɛkɔdi asa adada no ho kakra ɛba nippon ɛdeda hɔ yi dasebrɛ sebos ne maame na Agyakomaa Difie ɛna ɛdada no ho nana afa koma nana koma yasia na mukusu amode na mutie no Asante Mamponghene Opemsuo so tu na bɛka sɛ bɛba ha nyame adom a ɛdiwa da ayɛ ɔkyena na yɛwura Mamponghene ɛne na bɛdi kra ɛtwa to kra ɛwɔ ɛtɛdwa ahobia bidi ɛde kwame na wɔ nifoɔ
Opemsuo TV ayefo yɛda so ɛwɔ da ase Presidency nsu ne Dɔte yie ase ɛna ɛtɔ so mmiɛnsa na nagyei ɛyɛ otumfo Agyakomaa na nansu ase poku ne Chiame pani ɛno no na nansu ase poku Agyakomaa otumfo Chiame ne Chiame pani ne nana Agyei nana nso ɛka committee a wɔhwɛ yewura ne Dɔte yie ɛhyehyɛ yɛ ho nana wadawo mebru yɛ mamudue nyina ho tue Asante man ne Mamponghemaa da mo ase ɛwɔ ntoto yɛ pa moyɛ ɛde aboa yewura yɛsɛ do bia ase sɛ dasebo sebosu odan sɛ wokum sɛ bi yewura ma kwan sɛ yɛni da o ma kwan sɛ ɛnura memene fa tumpem no Asante man ne kana ma nyina abɛboa bɛgye hyidom ejana ma nyina nam da wase papa yɛmfiri ɛda a ɛhyɛ aseɛ ɛyie da edi kan efiada nananom gye adwadeɛ ebesi ɛnnɛ kwasie a nananom atena ase a ɛyɛ nnafu a ɛtɔ so mmiɛnsa adwadeɛ gye ebesi nnɛ ɛdeɛ na akɔ so ɛhɛ sɛ bibia ɔno ka fa nsɛma ne bibia ɛkɔ no kɔ so pɛpɛɛpɛ ɛyɛ fiere no nyumɛ no yɛdi adwadeɛ ɛna nnura no anapa ebie so ama agyanfoɔ ne adɔfoɔ bɛhwɛ ne akyi awia no soso nana no bae ɛbɛbɔ kyi dɔma no yɛ fɛfɛɛfɛ ɛnɛ kɔsie anapa so yɛba anapa yi abɛhwɛ ne akyi awia so nana no afiri amaama so kɔmi kasɛ bɛde bɛyɛ national house of chiefs wɔn nso bɛba bɛhwɛ ne akyi na sɛ ɛne dwumadie no yɛde kɔ awie yɛ ano wadama ɔtena ɛna yewura otumfo sɛ tu nyame kɛse ɛyɛ wura na mu bɛba ɛho amanneɛ ne sɛ ɛho amanneɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ ɛnura meme ne ɛnɛ deɛ ɛgya ama nanam biara ɛfiri aman so a sɛ bi ɛbrɛ mu firi Asante mmra no ɛmɛhwɛ ne akyi ɛne Asante nyinaa Mamponghemaa na obi biara mɛhɛ ɛnura meme ne ɛnɛ kɔsie yi ɛma mo kwan ɛkyerɛ nyame yɛ adoma na nyame de kyɛn deɛ a ekuro wura Asante hene kɔkɔɔ soɔ Opemsuo ɛyɛ wura wɔba awia bebe badɔnko no mmienu deɛ na ɔtena ase ɛne yɛgya ma Asante nananom sɛ bi akubawo hene dwaben hene nana mmoa aman nyinaa mu ne Asante hene bɛsu dɔm Asante hene tuom nyinaa ɔmo nyinaa ba nyame yɛ adoma akyina ɛne kuma nanam kuma sɛ abɛmpɔmfoɔ nyinara ɛbɔ yɛ wakyerɛ no ɔmampanyin nso yɛhwɛ ne mu kwan sɛ ɛne ministers ɛne abamu mpanyinfoɔ nyinaa yɛhwɛ mu kwan sɛ nyame wakyerɛ bɛba nti ewie na adwumadie a na afei akyerɛ adwumadie nso ɛsate ɛho nso ntotoeɛ no ɛna anwummerɛ yi nti sɛ ɛgututuo yɛ so a yɛsiesie ho akyerɛ yɛwura tumfo sɛ tu a wɔbɛba sɛ yɛgututuo yɛ so a nana wadaro mebro ɛne yɛda ase papaapa ɛbere pam yɛbɛsa atoa yɛn nkɔmmɔ twetwe so biribi wɔ akyire a wobɛsa de atoa so anaa yɛma yɛhyɛ sɛ yɛda obi biara ase ɛbaeɛ tutuo bibiara kasa wɔntena ha ɔtena ha kasa wɔnyina ha ɔgyina ha sɛ nipa mpɔnsoɔ no abɛyɛ nyambo akyina nti yɛbɛsrɛ mu mba bia so obiara bɛtumi aba biara ɔmmra mɛhwɛ ne nnɛ ɛkyena deɛ ebia da wɔnyɛ akwanya no nti obi biara wɔakyirɛ biara sɛ bɛhɛ daase brɛ Osuebonsu na Mamponghene ɛne akyi biara no bɛtumi aba bɛde bɛka sɛ last respect na da bɛma no nnɛ awie yi ne twa to ɛkyena deɛ yɛgya ma sɛbi otumfoɔ sɛ tu ɔna yɛwura ne Mampanyini ne nananom amayene ne abɛmpɔmfoɔ na ɛgya kyerɛ no ama mu nti yɛmakɔ ayɛ nnora ne nna deɛ nti saa da wo biara ase mɔmtumi baayɛ mɔmɔtumi ma so hwɛ obiara no nkwan sɛ ɔmmra ɛda wo biara ase na gye yɛda ase papa yɛwura otumfoɔ sɛ tu na Chiame hene na nansu ase poku Agyakomaa ne Chiame na nagyei ɛna yɛne no akasa na nanso a mi wada rumebro yɛ ma mo hyɛden yɛ da mo ase wada mo Opemsuo TV so ni bacha da ho adi ma yɛ yo yɛ frɛ me nana kwasi kodu afɛ ko to fi no me na chi fa so hene me na me head of protocol ɛwɔ ma traditional council wada mebro planning committee no so we kan planning committee wo ka ho e kaka be na be ka kyerɛ yɛ mi wura deɛ mɛka ne sɛ ɛdɔnkɔ wo kurade ɛnkwanti bɛnyi Mamponghemaa ne Asante yɛante asɛm dɛ nanso yɛsɛ nananom sɛ abere nyinaa no ɔmbɛka yɛn ho na deɛ fata ɛbɛyɛ deɛ animonyam hyɛ aba Asante mu no ɛno deɛ ɛhwehwɛ deɛ ɛwɔ biara ɛfa amammerɛ ne amanneɛ ho no
yɛsrɛ yɛn nyinaa bɛtumi ayɛ na ayɛ kapa ɛgu so ɛnora yɛapem so biara ɛno nso yɛahyɛ aseɛ ɛkɔdoro nwummerɛ no na deɛ fata so ne yɛtumi ayɛ na afei atwɛn ɔkyena yɛwura ɛne ɔmampani ɛne amanipanifoɔ dadaa ne adwumafoɔ bɛbɛ nyinaa no yɛhwɛ ɔmo anim sɛ ɔmbɛba no so no biribia ntenka mu na deɛ fata ɛ sɛ yɛde hyɛ Mamponghemaa animonyam sɛ papa no wayɛ bi Mamponghemaa wayɛ bi daase berɛ wayɛ bi deɛ ɛsɛ yɛhyɛ no animonyam paa But what I remember, when I saw our fear and fear the Lord. And then tell me if it's Muslims. What's not going on with Muslims and I'm Smith now. So I don't see a bell of a dear father. Masumna Besinde. Udia dear Masumna Besinde. Over Conacreti crowd who had a minute como. We bear a bring in a dance every day on the Waya Sutie. Waya Sutie, Asembia Hanonauka. Would see no need to form one or rest Beba. And Nuntina. Obetra so a yɛtunu mutiri twa so no isabri nyina no opɛdɔ opɛkuri opɛgabo mu itu de asɛmba na nya ɔhwehwɛ mu sɛ asɛm we de ni kwa sɛ paso apaso de akyire so na awie pɛyɛ enti saa dɔm yɛ ne nneɛma nyina kwan yɛ ɔfa so a obetwa mu firi hɔ a mfie aduenu nkunu ni wodua tra so ne nananom afrɛ no mfie aduenu nkunu na ɔtena akonnwa no so ɔtim waka bibia amba ɛyɛ din sɛ deɛ nkura no a oyi firi mu adi kurofo a ɛwɔ Mamponghemaa nyina so ahada no nyina mo mabakai sɛ bɛyɛ pɛ sɛ ɔpagya Mamponghemaa no kɔ soro deɛ ka sɛ ɔnyɛ adwuma yɛ a na yɛ no ɛmpra koraa no hwɛ galamsɛ deɛ ɛyɛ wɔ ɔman mu ɔde ne asi fam sɛ ɔmpɛ sika ɔdwene ne ma no sɛ wɔsuae no ɔsi deɛ nananom yɛyɛ na wɔbɛtoa soɔ sɛ deɛ nananom yɛ na wɔbɛtoa so deɛ adeɛ ne deɛ nananom anyɛ na wɔbɛyɛ nti wahwɛ ama saa nneɛma no nyinaa firi hɔ ama sɛ Mampong yɛwɔ asomdwie paa nti nananom fa ne nsie ma yɛ Yɛdase Asante ma yɛdase Mamponghemaa so ɛdase bebree yɛdase Opemsuo TV so ni Pacho da ho adi ma yɛn yo the friend me nana ba for da me na Mamponghemaa tia me pani na tia me pani megina Opemsuo radio ni TV anamu ne ama mo hyɛden yɛtumu so bru da se brɛ okɔ ni nsuma nkyire yi wadawo ma de na bɛka afa ne ho akyerɛ yɛn ne bɛka afa ne ho sɛ yɛkɔ Mamponghemaa no kwasɛm ni sɛ ne yɛ wɔ akyiri paa tete wɔde deɛ na nka yɛwɔ soro na mmɔmma nso sɛm ɛne nsɛnsɛm ti yɛte kɔɔ fam ma yɛdi berɛ na ɛwɔ Asantemaa mu nyinaa te kɔɔ fam baa wɔbaeɛ no na kokoduro ɛne ne nimdeɛ ɔbɔ mmɔden ahyehyɛ ama nnɛ yɛdi berɛ kura yɛ Asantemaa mu deɛ ne nyinaa yɛn nsa atumi aka yɛ adeɛ a yɛsɛ baabi a yɛhyɛ biara yɛhyɛ wɔ Asantemaa mu tibetumi akɛno afa no da se brɛ mfie aduonu nkono a wɔdiiɛ ɛwɔ dwitadwa soɔ no yɛnya ne nteɛ sɛ abakɔsɛ mu ɔne ne nana a sɛ bieburu watɔ ɛwɔ dwitadwa soɔ bɛyɛ mfie kakra mu nie no ɔhene bi a ɔba biara no sɛ bieburu ne yɛtu no da se brɛ ɛna atumi atena akonnwa so mfie aduonu nkono a wɔno a sɛ bieburu watɔ ɛwɔ akonnwa no so sɛ na ho asɛm teɛ medase pii ɛno na mede ka kaeɛ no sɛ wobisa m biribi sɛ ɛdeɛ nam de bɛkaa no maa meka sɛ yɛde bɛkaa no koraa ɛdi kae sɛ yɛaha na ma nsosɛm ɛdi yɛnya baa wɔbaeɛ no wɔtumi ahyehyɛ ama yɛn ama nnɛ yɛdi berɛ kura yɛn ɛkuta yɛn wɔ Asantemaa mu ɛno nti na Nyame ne nananom afrɛ no wɔ asomdwie kwan so bɔkɔ a ayɛ obiara nwanwa ɛyɛ Nyame ne nananom nhyehyɛeɛ wɔda mmɛburu yɛwura kɔtɔkɔhene bɛba Nyame adom ɔkyena ɛne nananom bebree ɛdeɛ na akyea me mo hwɛ animu akyea me ne ɛyɛ hwɛ animu ne sɛ ɛyɛ we yɛni so tumi Santehene dia isɛ nka nananom wɔ so tumi a ɛka ebi a ɛbɛpɛ sɛ adaduane ni ebi kura nkɛnɛ ni yɛdi ne na wɔtwe da nanso yɛni so tumi no na yɛ kɔtɔkɔhene dia no wɔhyɛ yɛ sɛ adaduane pɛpɛɛpɛ ɛwɔ sɛ mutimusie eti yɛwɔ atwɛn yɛ mu a yɛtwɛn kɔtɔkɔhene sɛ ɔne tumi ne no ɛwɔ no yɛ soso yɛ ne dakwa sɛ ne dia ti nhyehyɛ bi a ɛwɔ hɔ a yɛsɛ yɛde twɛn no biara so yɛate agyina a yɛde twɛn no wɔn asɛm ɛtwa to a wobɛka kyerɛ yɛ nuanom a wɔhwɛ Opemsuo TV yɛn na mɛka de akyerɛ wɔn a yɛhwɛ ne sɛ yɛda wɔ bibiara ase Opemsuo TV so yɛda mo ase firi sɛ mo din no koraa ne mo honam sɛ ɛbaa yɛ mo ne yɛ duduma bebree nea mo nte aseɛ biara mo ba yɛn nkyɛn ebusa yɛn ɛma ɛtɔtwa ɛma obiara hunu ne yɛkɔ so nti yɛda mo ase yɛsrɛ manfoɔ sɛ obiara ɔte fie a ɔpɛ sɛ wɔhunu Asante amanneɛ no bi no saa bere ɛyɛ wei yɛ kɔtɔkɔhene deɛ
Asante amanie bi ekoso oba obehunu asante amanie bebre ewa ye ase ye da ase bebre anom ene adehye Opemsuo TV ahwefo ewo mu se yewura kotokohene Opemsuo setu nyamekese ekwa amanhene ayi nanso ebra nananom babu yi yewura sutire se Mamponghene da ase bre se bonsu atofompe yewura mana ni adi akira besi nne ye hwe ensonsono ye bɛn ne da Mamponghene yie ene afoforo entemo a enunti ama yewura Asantehene ni di akire na otumfo hwe se yemfa daduanan nya bibia na yenyi nanamusini ne de hyebrante a ono so beso nananom apampa mu anaase obeso nananom afuna mu na wabeforo ditedwa yenua prof Safo Kantanka prof dodo na freno the historian oha prof oda room ebru mu akwaba yo megimoso ebru ye hia Mampon na ya na nya yie ene de yie na de aba no kre die ma ye nie wadama asemu amato ama etiefo a mebusa na yetiawa edie na ma da asebre se bonsu Mamponghene wote dwutagya so ene okọ ne nsu manchire na yie ye sonko da afoforo ntemo a enu ntiama yewura kotokohene ene di akire sa yo sede wa odi ka kan no wote dwutagya so de nyina nso enim se Asantehene ene te abanwa sikadwa so na ewiase kra ye wo mu no utimu se wi sika dwete ene eba we kire wo se Mamponghene Asantehene ni ho a ono na we Asantehene abedi akire dia ene na sabia nyaado na bedi akire bi atwa nani ahwedan a na ono te ase ne de ene ono behwe bibia yanka hu se nkonwa tuntum ade bia efra no nkonwa tuntum bia efiri omanhene de so ekopem odi kuro de so sika nkonwa tuntum nyina Asantehene ena ekowie no ona ne dia enti ye ka amanhene asem nso de a ne nyina amanhene ne na kabom eye Santeman no yanza nka hu se Mamponghene eka amanhene a omudi kan pa ebe ka bomu echichiri Santeman okay enti omudi kan pa no Mamponghene eka ho yanka hu se Mamponghene na emra Asante ekogye fa ho de afiri danchira ono enna Asantehene echichiri sa ede maano ko ekodi nkunim ede bae obae ya omane dwete dwano ena osan yes ono enna oye na bedi achiri eno achi Asanteman angasa soja semmu ekuo mienu ene di eye nintini ewo mu eye benkum ni nifa ya Asantehene nifa no Mamponghene na dano ono nifa ono oni ho adanse oba benkuma asumnya na dano oni ho no mu a kumawu enti sede wonu ma Asantehene wonu mu no mkom tiribom eye bibia no so ahwa mpempi se Mamponghene kochia Asantehene kochia no a okura ne nsasa ene ne kan sumsam won se ohene bi oyane sa debi woni no wasumsam a baby foforo ne badwom enso badwom ho no ono eno efisode de ne ma hye ne nsa enti samra no a ochia no na one no adwene Santeman ho se bibia asie ene de ebesie se de ebesie ahyehye no we kire wo se Mamponghene wa Santeman mu no odanso kra no so danso sa de a ene na ni bibia ye bia nso ese danso nti so Asantehene ema obia hunu se Mamponghene yie edanso a na ase no nananom se abakosemu ono ne Mamponghene a wafirato ewo ditedwa so dodo na ba sebiebru na yetu wo mo na acheame abomu na setuo sebiebru no mo afira konwa so wono na afiri mu ewo ditedwa so abranso ofiri mu na yewura Kotokohene de Asanteman ama no atia ne na achi ene yewura baaye no acheame yi na so tire se de ode Asanteman agya no ako ato ekire bibia na yo sa ensam keka no sabe yen mpani nsama na yen history ana ya bakosam no obohu se
nkrofo ta tuturu sra ne abasa Okay. Mampong wɔn ma ɔmatena nkonnwa no so no ne ɔte so se ye na yie ne ye Dɔte die ɔtɔ so aduasa ɛnan 34 enti e pese ye kyerɛ sɛ aduasa na no nko ana wafiri mu ana ɔmo se be mfie kakra ni yo enti yanka hu sɛ ne odi santemanim kosa o dankyira ofiri mu na ɔte akonnwa no so yanka hu sɛ ba konsoso odi Asante prempe odi kan achi eko Seychelles ono nso Seychelles ho no kofiri mu ono nso no te akonwa so yanka hu se katamanso sa ya abrofo ene Asante eko na sabe yenuanom a wo empoano nyina koka abrofo ho ene Asante no enti efiri brebe ena omo maka ne nyina omo antena konwa so ase bebre tu omo de so omo tena konwa so na emum ye tu omo de so ansa na da ase brebe eyi mampon nhyehyeye enko sabe anyado eye senkabrofo kase mo ebeka se federation enti a federal state yeah a Asantema ho okay we yemra okay prof yensa mra yewura ba oba ni mu efiri se ye hwe otumfo ba oba enso a eda se Mamponghene frato na Asantehene ba na otumfo kɔ na manhene ayiye ensonsono ya eda ntemo ene se de ma wei sei ejina brane prof oda roma edie na ye hwe se odoma kuma nyamekese dom ye ne a wokyena ebesi abra yewura kɔtɔkɔhene na mu ene na manhene ebe ka hu se Asantehene ekɔ ba bia one ne jase ne ne kuma se man ena tene na ansana obeba no na manhene nyina tenase enti ade a ebehunu no sanya se na manhene ono santena wato na manhene kodidim ono mbaba ba tenase ansana omo de atwen omo wura ono Asantehene ono ba na de sese nhyehyɛ bia wo ho bia no eno nsuso akoso na ensunsu ya edamu de eno ane aka no ohene ekɔ amanyina yeda nanso ne na bedi akire aye de obeba no soronko de woye wo mu bia ye soronko se nyina ye nti ne badwom da so Asantehene no a ehyehyɛ na yi amanyina ye ya ensuso ohyehyɛ omkoyi na sutire ewo kokoam na wa kyerɛ wo de wo nye ba we de ono ane dwom ankasa no no a ekyerɛ mo bia te sɛ de wo pɛ no sɛ de ensese eye eviso mpese ebete chima prof medasi na ye hwe se da se breto fomi na nanom gi adwade efiada no ene oda mpamu anadwo da suom ene ade chen memenda obi esuo ena ene oda mpam kwasiada ochena obeda mpam na yewura kɔtɔkɔhene ene akyeame ne na bedi nkra etwato kra obi busa se die enti ene wo se ohempɔn a wote akonwa kɛse so efiri mu a oda mpam nansa anase de ebrosa yo said ye nyina ye nim no santeman ena ade ato omani santeman nyina na baabia asanteman nyina akɔ de se ndimi nkɔ no dakro yenka hu se Mamponghemaa na nkasa no efiri jamase ekwa kopema dwura ene nachi ndi hwe Mampong asase eda hɔ ene nipa dodo awom oba Mampong mfimfin akora no a Mamponghene ahemfie sie no hwe kro no kase na se woye we nyina se dakro pa ebe ha dwen kakra enti ya chichim se efifiada no de owo birbiye efiada no yaye eyi memeneda enso ye enti unza memeneda no Mamponghemfo ene bae ene oba kunani di na de ni nyina adwade bae na Asantehene adwade sa pepepe enti ya chichim ene na kwasie ahemfo no bi nso beba ebia na omo fifira chiri omo enso beba omo de ebia na ochina no a Asantehene eba no nye ho ena sabe obokwa akwu nso omanhene bi nso afa na ofiri omanfoforo so a oba enti obeba omra ne enti sade beye na meju ano asie na yetiefo ne yahwefo atinkyiremu nimu ya enam se ohene no a sabe ebu wako atɔ oye ne henkese na ne hu nipa eba ayie no dɔɔso nti ena yema ne dampamu nansa no ananya saa omanhene bia de nansa sa
sɛbe nkrofo kura ayɛ suatra ma ebi kura odi kuro kura no mo ɛde na tompam nansa nanso no de enoma bi wɔ hɔ no mo a obi suatra egya yebu ya nigu so na ɔmanhene de ɔmanhene biara de ɛne nansa de obedi wɔ mpam ni nyina ne sɛ ɔmanhene ankasa yie no aban ankasa babi aban ni aban mufoɔ tete wona na aban ni ho na ye nananom ana omubu omuman no sɛ na ne nyina nso na ɔman ne nyina no kura de na tere kura kyɛ Ghana efisɛ ye nyina ye ne tua sɛ mre bi a Asante ne twa na ni twa ban Togofoɔ Beninfoɔ Burkinafoɔ ɔmo nyina bae so na enti no ɔman hene de sɛbe watɔ a ni titiru Mamponghene sɛbe ɔnna Asante ni hɔ a ɔhɔ na yɛ sɛ ɔsa yɛ wisia hene wisia hene no ɛde wɔyɛ wɔ mre a Asante hene atwa na ni ahwɛ ban saa mre no na Asante man nyina da ne wisia enti ye nyina ye hene ene hwan ye pagi ye ni a woni Mamponghene prof ye da se abusafo ye papa Safo Kantanka dodo na friend prof ye nso ye de friend the historian wono ne ne di nkomo yi wa kyerɛ ye enema ba ko mienu miensa mu nyina mahu asɛm no ba bi odi ko wie ye no ene ye de asɛm bisa bi tato sɛ wo nso de wo kan ye die na wonim fa de enti a ye de nananom to mpamu nansa ɛdeɛ ɛna wasua firi mu yɛda mo ase medin ɛde Kwame Awu Animfo Opemsuo TV manhyia ahemfie sese deɛ dwetedwa ahemfie Asante Mampong ɛne ɛwɔ yɛbɛkɔ so ne nananom adidi nkomo bebree yɛda mo ase nananom ne adehye da sebre sebo nso ko ne su mankyiri ne chiame pani ne yere pani ɛna teme nkyɛn amane yakwan so mero adaro mebru ye mo akwa baba Opemsuo TV Mejoso adehye yo ye ma mo hyɛden so Mejoso bru yo mero adaro ma ye nya ne ntie sɛ na Asante hema enso te ayipa so a sɛ bibru wodi kuna abra da sebre efratoi abakɔsɛm ɛwɔ ho ne sɛn yo bidasi pi abakɔsɛm ɛwɔ ho ne sɛ Asante hene eware nana yecha ninia ya woneno emakura wo enti Asante hene ana se na ahima bia obebe bia no okunu ene Mamponghene to adaro Mamponghene ne ware na Asante hema enua ana Asante hene ne ware Asante hene yes sir okay Asante hene ene ware Mamponghema ana Asante hene ene ware na Mamponghema yeah ninua yeah yo na kasa abakɔsɛm ɛwɔ ho ɛno no nti amane bi ɛsɛ sɛ na Asante hema ayɛ sɛ ɔba akunani no sɛ biburu waye pepe senano no mo hwɛ ya minim sɛ na mo abedura ne yɛ wɔ ha Asante hema na akona du yi adom osumai emi yede na dwa yede ebai na memfa mo nkɔ akyire kakra na no ya na Mamponghene ba ye na menka santema ya menka Opemsuo ya na Asante hema wonya ne ba bi kwa na akona du yi adom ba ye ototo sɛbe niema yede kwa aware sɛ yede aduane atum ne silver ne sen ne tawo ne bibia de baya sese ya menemo kasai yenya yekonkonwade mu ne anim de ba sɛ oba ware ni ya aduane a yede tum mi sese menemo kasai ya na ese bonsu sabe nananom abɛfrɛ no ɛno no odidi mu yekonkonwade mu a ɛno ne yɛ aduane a yede tum menka Asante ma ya na afia kobi sewa wona de sa na yemani nyina ba se ware ni de bra ya aduane a ye de tum eno an ye wura didi mu a ende wade koi nti nana kona du ya dom ba ye na se onso so to awade no so nti waka ekunafo no ho
Tie ka konwa ne ho kuna pa de ne na Asante Hema. Ene na Asante Hema. Konwa ne ho kuna yo de ene na Asante Hema. Wadama ekuroi yenim se eye dwetedwa na yewurate so. Ena se bibru se kotokohene tia ne na echi bia no a ono na hwe ekiri ena wo ya Asante ma awusi ahene. Abakosem foforo be na wo kuroi mu a dodo no anim firi se da sebre antofo mu a enka dodo no akura nim se be na Asante Hema eye da sebre hokani anane dabrichi a se bibru firi mu odi kuna enti ye wa abakosem ne nse na ho bia e wa ha dodo no anim ana a edanso ne de ubusam sa emuaya metimi de ama ne se ene nipa no ayaba no dodo no yensua ya amane no nanka obi bebusa senka se de ubusai sa abakosem bebre nim de ntia Mampong Santenhene ni wa Mampong ne wo ebinim ebra ya ne danchirafo ede ntokwa no Opemsuo no ya pim a Asante ye kwa na sabi anyado ne yadi nkuguo konfanoche hunu se dabi se ya maha amefa Mamponghene ama yentimi nkunim ebe fa Mamponghene eye sahene ne ye kwakon ya yedi nkunim enti bebre nim yenti a ye na Santenhene ni wa wode na chijaye eye samuntira ekon aye kon ye na Mamponghene boaye e ma yetimi dinkunim di danchirafo so eno no na ma ne ye wisi ahena eno nti Santenhene ni wa wode na tija Mamponghene fi se e ba kon mu a ore ne sahena obetimi ahwe na ti akon ama no na wadaro merik de na nam so ma Mampong manya adwetedwa as Asantehene tisikadwa so na Mampong etedwetedwa so eno no de mranti mu busa masebe ya na mo de mi ko akire ya wansem bi wo ha ya kana bonti anti ene ya fansha ho asa eti wadaro ma adwetedwa na da so wo ho ana e wo ho pa ho ne yimpie sade yemfa sikadwa mpie no wadama ekroyi obibi a obiri konfo no chebeye ye wa ha obiri konfo ba happen ne bibia wo ye bia yense na hobi wa ha na ye obi wa ha e wo fa eno kra no sade ubusai se wade bia nipa ne binim ebi wa ha ye fre ye kro bi bresua obiri konfo eye ade bi wo ha nsuo bi wo ha ebepem nde intimi nwimu nam obiri konfo na ye enti ye frɛ no obresua kro no ni din no obiri konfo na ye ya ono ne bo nsuo no ma na ba ye nsuo no ma nsuo no ba ye nsuo bi ani ho nsuo ni ho wow ye bo ukosesi ya ho eno kura sɛ de wa kan o sɛ ye ni di achi bi go asɛ ye yi ani afiri so enso so wo ho ye frɛ no obresua wo ho ya ye nwimu nam kwa enwini ne gum bepem nde mikai pa se maami bi sabe na wo ya Asante nkremo wo pese wo de sabe anyado a wo bawe nam no woni ni kunu wo mko yi bewe sabe wo mo wo ba bi a onya ho nsankyerene a na so mienu nyina boboy te sa adwene boboy sa adwene tuetu a ho nketenkete na no ya na sabe wonya ne ba bi ko onya sa asotwe na bibi fufuro so ho ana bibi ani ho bi se bibi fufuro de se ni amaka no bibi fufuro wo ho ne se o ma ye se ya mefa Mamponghene ama ekon ne ye ninkunim nti eno no ya de a konfanoche yeto ho ma ye nya ada ye so a bepem ne eni nti na ye we Santenhene de a ye ni sutumi no momra ne ba kon ye Mampong kontochi ebu a ehia kuma nana sana ikano bacho ai sa pepepe adama wetu mama ye no so abose tiawa na ye de awie yo ye me deso abusa sa ase wie eno so na na amafo bebre nim ebra ye ba no efira krofon so na ye twa mu fa pa no a ye bepie ha no ebo no a mo nam ho no a mo ba no na ekwa ndam sa ye dwae nananum dwae ye de nkumani ade ye papaya nti ye paya na hakwa na daha ye paya de kwa na daha ye paya de kwa na daha ti so wahwa odurukun mu ho no mo no a wode ba no a ekwa asa nti edudwa ne saa chen ni enya akwa fa abo ni mu ni e ba bepia ha eno no na ma yenya Mampong kontonchi
wɔboa ehia kuma sɛ yɛde kane tete hɔ no na yɛwɔ buo bi wɔ hɔ ano no na yɛsɔ ane yɛfrɛ nyame kuma ano nananam bi saa yes ayɛ sɛ kuma yeah ɛno na nananom tete hɔ no yɛde dwaeɛ yɛde twitwa boɔ no saa nti yɛde boɔ no wɔsɛ no ɛyɛ boɔ yɛde boɔ abɔ so yɛde boɔ abɔ so na awai yɛde boɔ abɔ so nti ɛboɔ a ehia kuma enti mampɔn ekun no a ɛda hɔ no Ghana yɛ mu sɛ ɛwɔ kun bebre nanso ekun a ɛwɔ din pa yɛ mampɔn ekun obiara ba sɛ mampɔn kun no ayɛ sɛ ehu kakra wɔ nkɔfo mu ɛno abakɔsɛm bi wɔ ho sɛ wuyi ɛboɔ yi a mudwudwa a yɛto nkyɛn a ekun no obiri kɔnfɔ yɛ nkae dum bi wɔ hɔ abakɔsɛm bi wɔ ho ana obiri kɔnfɔ yɛ biribi wɔ hɔ na ne na amafo yi a ya na yama yɛ ni sɛbi yɛ nya ado ɛtra yɛ ni ntoi na nka tete wɔ no na biribi wɔ hɔ na wɔ boɔ no so obiri kɔmfɔ na ɛyɛɛyɛ ya na nka saa adeɛ no yɛnka no but ndɛ na amafo yi yɛde atuo ne adeɛ ɛkɔ wura mu yi ne yɛka no nka yɛ saa nkɛnde nka akɔ a ɛwɔ hɔ nti wɔyɛ biribi wɔ hɔ a ɛma hu because na ɛna hɔ kwa wohwɛ sɛdeɛ mekan yɛde ɛyɛ hama ɛnom ne adeɛ ne dwaeɛ nti yɛde boɔ nti obiri kɔmfɔ ehu ne sɛ dabi adeɛ we ehu yie nti wɔyɛ nsankyerɛni bi wɔ hɔ wɔda ma wodi kaka sɛ baabi a na nsuo na obiri kɔmfɔ anɔkye kɔmfɔpani ɛma nsuo bɛda hɔ a na yɛnwimu nam waka ma yɛhu ɛde yɛ pɔte no wɔyɛ no wɔkun no so ana ɛkun ne mu a ɛno no wokan no wasa wonkyerɛ yɛ adekoro wokan sɛ ɔyɛ biribi wɔ hɔ na yɛde yɛ pɔte daakye asɛm ti ɛna meka kyerɛ mo sɛ nsɛm bi wɔ hɔ no mu a yɛnkana bɔnten nneɛma bi wɔ hɔ no ɛne yɛbɛyɛ ne kagya bi wura asɛm bi ɛwɔ hɔ a ɛtwa to a wopɛ sɛ wode bɛka yɛne mampɔn nkɔmmɔbɔ a yɛbu yi ho a ɛda nso ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ yo deɛ mede bɛka ho ne sɛ yɛsrɛ ɛnɛ na amafoɔ titiri yɛ mampɔnfoɔ ma yɛnsua biribi na mampɔn yɛwɔ abakɔsɛm sɛdeɛ wobusa me obi kura anim ne yɛnti a ebi amampɔn bɛka sɛ sɛbi Asante yini ni wa wɔde no ti gya mampɔn bebree nim ɔde ɛno ansa mampɔn otimfoɔ ni wa yɛ ne otimfoɔ wɔn aka no saa ɛwɔ senti a ɛbaa saa nti deɛ mede bɛka ho ne sɛ ɛnɛ na amafoɔ yɛnsua yɛ abakɔsɛm akristosom no wɔ hɔ yɛwɔ dua bi wɔ hɔ yɛfrɛ no nyame dua wonim sɛ yɛn nananom akristosom maayɛ no ne nyame dua no na aseɛ na ne yɛyɛ nneɛma bebree na nananom kɔ aseɛ kɔbɔ mpaeɛ ma nyame tie yɛ mpaebɔ agye nananom mpaebɔ no di ma yɛade srɛdeɛ yɛyɛ ma yɛn yɛde nwira bom obi koraa yɛade a yɛde kukuo si nyame dua no so na yɛde nwira bom na yɛawaawa bi adua no ho no anaa nneɛma ne yɛde agum yadeɛ bia dua no abena no yadeɛ bia ne yɛtumi de sa baa ndɛ wei no nyinaa yɛgya akyirɛ die sɛ akristosom no deɛ nyame nananom wɔn snap yɛ de yɛ amaneɛ ne yɛ nti yɛbɔ mpa yɛ yɛgu nsan ne sɛ yɛma yɛ ne kɔ yɛ amammerɛ ne yɛma yɛ ne kɔ yɛ obi busa sɛ baabi a yɛti kura me musa ho asɛm ahemfie a ɛyɛ dwetedwa ahemfie a dwetɛ ɛda anim a daase brɛ da mu a wɔwɔ na kura asɛsie ɛho abakɔsɛm ne sɛ yɛahemfie yɛhu baako bi wɔ ha na wɔn sɛ ɛno ne ahemfie dadaa na bebree yɛ ahɔhoɔ ne nti yɛntumi nka nsi ne pi dwetedwa ahemfie abakɔsɛm kakra bi wɔ ho betumi akyerɛ yɛn nipa ne nsɛm bra yɛsii no nananom wɔsii yɛ bɛsi saa bere kakra ɛbra yɛsii yɛ deɛ wɔn sɛ because yɛfrɛ kurɔfɔn so yɛnam yɛfrɛ ahensaa no yɛnam a na yɛfrɛ kurɔfɔn so ɛna yɛbɛpie ha na yɛn nana baako ofiri botaase ne yɛfrɛ no nana anyinam nana ɔyɛ bɔfoɔ nti yɛwɔ kurɔfɔn so no na wɔnam mu de ne tuo nam mu saa na wɔbɛpie ha nti wɔbɛpie ha no wɔbɛhunu asase na wɔhunu sɛ ɛha yɛtena ha a ɛbɛboa yɛn na kurɔfɔn so no ne yɛhunu sɛ ɛsuama yɛn nti wɔbɛhunu ha no na saa ta ha yɛ kwa yɛ tum nti wɔhyɛ dua bi nso wɔbota dua bi ho yɛka bota a sɛ dua si wɔwaawa ho yes nti wɔwaye ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkɔ no wɔkɔbɔ amanneɛ a ɔbɛnti wɔkɔɔyɛ ɔkɔbɔ amanneɛ no
sɛ makɔhunu dua bi makɔhunu asase bi na mfi sɛ yɛtra hɔ a ɛbɛyie ne yɛ sɛ nananom saa tam no na saa berɛ deɛ ɛbɛyɛ dɛn na yɛtumi ahunu baabi fa akokorɔ na wɔsɛ mehyɛ hɔ nso nti mo yɛnkɔ na ɔne wɔ mo baeɛ na wɔbɛkyerɛ wɔ ɛhɔ ne botaase nti ne yɛfrɛ hɔ botaase ɛno wɔ ha anaasɛ ɛne ne Mampongheene ɛno baabi a ɛwɔ yi ɛne botaase enti ansa ne din Mampong bɛba no na ekuro ni de botaase baabi anana no bɛhunu yɛ no a yɛfrɛ ɛhɔ no ne botaase ɛhɔ ne yɛdii ka bɛso yɛ first nyɛ ne ha daabi ɛno no ɛne Nana Mampongheene baabi a n'abusua fie si sese yaa yɛbɛkɔ akɔhwɛ ɛwɔ fahen ɛne Nana Mampongheene botaase yɛda sɛ nana yɛdi yɛ kasa yɛkɔ awieɛ no wobɛtumi akyerɛ yɛ kuro yi aborɔno ɛwɔ wɔ mu no bi firi sɛ obi hwɛ yɛ TV so ekuro yi aborɔno no bi de sɛ na wakyerɛkyerɛ mu kakra ɛna musuakuo no ɛhu sɛ ɛyɛ num ne ade no so kakra madama obisa saa kakra mɛka sɛ akyerɛmade ɛna di ka baeɛ ɛno na ne Mampong tena ha wohwɛ a baabi a yɛwɔ yi ɛkɔ no ara no baabi a dwetedwa ɛwɔ yi ɛsi borɔno bɛyɛ sɛ mmiɛnsa anaa mɛka ne nan mfinimfini yɛwɔ akyerɛmade ɛwɔ yɛ anim ntentensoɔ ɛna yɛwɔ tunsuom ne yɛwɔ brɛman no koraa no na yɛ akamfoɔ yi a ɛwɔ yɛ Mamponghemaa mu koraa bebree nim sɛ yɛwɔ brɛman wɔ ha nso yɛwɔ brɛman wɔ ha ɛne yɛwɔ brɛman wɔ Kumase Mampongfoɔ a yɛtie mi a yɛhwɛ Opemsuo TV brɛman no baabi a mofrɛ hɔ bantema no ɛhɔ ne yɛfrɛ hɔ brɛman bantema ɛwɔ ha nso bantema so wɔ ha ɛna brɛman wɔ ha ɛne yɛwɔ nkwantanan nso wɔ ha na sɛdeɛ maka no New Town ne deɛ kuro no emu bayɛ no ɛne a yɛfrɛ kurofurom yɛfrɛ hɔ New Town na nzongo so na ka yɛ ho wabra ne yɛkyekyere ha no a yɛnya akyerɛmade ɛne tunsuom no yɛnya nzongo ka yɛ ho ne nzongo hɔ na ne na ate ne ho na tete hɔ de yɛ nananom no uduru nzongo hɔ a ɔmo no ɔmo sɛ ɔmo mpɛ sɛ sɛbi ɛnya ado sɛbi eburu nzongofoɔ no bɛhunu baabi a yɛsi yɛ ahemfie anaa nananom tie ɛyɛ sɛ wo a wonsi aborosa yɛmma wo Asante wokɔ a yɛne nzongofoɔ no ɛsi aborosa ɛde twa yɛne wɔ ɔmo hyiam saa nti wofa hɔ nom a woduru hɔ a aborosa nkɔ a ne sa so saa la saa wonte aseɛ ɛwɔ asekyerɛ Mampong kuro ɛdeɛ pɔtee na mode som ahemfie wɔ bibiara ne de obiara ne de ɔde som wobɛtumi akyerɛ yɛ ade property a mode som adeɛ ɛde som deɛ tete hɔ ne deɛ a na nananom yɛwɔ nkuro no bi wɔ hɔ a na wɔn yɛ ha ne yɛde aba na ne deɛ sɛbi ɛnya ado a eti ɛfa sɛ mode nam ana ɛde som ɛde yɛde som saa sɛ no adwuma pɔtee bɛn na moyɛ adeɛ kuya adwuma bɛn na nanam de bɛduru ha ɛyɛ kuya ɛne ahayɔ ne na sese carrot ɛne green pepper no mmeranteɛ na som papapapapapa yɛ kɔsiara ne wukuara biara wɔn mu tu no akɛse nana yɛda se abusua a ɛforo dwetedwa yi yɛhu sɛ yɛ bretuo mu nkyekyɛmu wɔ ha no ɛne de ɛsɛ ɔyɛ wɔ bretuo no mu nkyekyɛmu ahodoɔ bebree yo nkyekyɛmu bebree ne deɛ wobisa me a sɛbi yo ɛnyɛ bretuo no nyinaa na ɛtumi die na bretuo no deɛ ɛne ɛwɔ nkyɛmu bebree wɔ ha mmom nyɛ wɔ mu nyinaa na sɛbi ɛnya ado a yɛtumi ɛdi adwetedwa no na mmom bretuo ɛna ɛte akonnwa so na mmom nyɛ wɔ mu nyinaa bretuo no dɔɔso ɛna ɛwɔ ha na mmom nyɛ wɔ mu nyinaa na ɛtumi di daasebrɛ ɛnya aboa yi a wɔhɔ yi a aboa fufuo yi sɛbi eburu ɛbɛyɛ mo akrade a ahemfie a ɛwɔ ha bebree yɛhu sɛ sebɔ no ɛne sisisi ya mo yɛ bretufoɔ ɛno na bakɔsɛm kakra short one na afei yɛde awie ɛne deɛ wobisa deɛ mɛtumi aka ne sɛ ɔn sɛ ntɔn biara wɔ nakraboa nti ɔno bretuo no nakraboa ne sebɔ no nti na wohu ne saa no keka ne mfikyire saa sɛ wɔkyerɛ sebɔ pɛn bi akyɛ bi anaasɛ ɛne deɛ nte saa ne deɛ akonnwa no ntɔn biara wɔ nakraboa asona sɛ ne deɛ ne kɔ ado bi na ahwɛ Opemsuo a kɔtɔkɔ
ina bretu also so ne de ne Opemsuo kra na busua no e de ne ye nananom awekofo nti awekofo de e ya abo asansa anasa akroma yes ina maka na wadaroma wo asem bi etwa to a wo beka ama yetia de betwa to a meka ama yetia ne se ye da manfo nyina ase se eba ye sebe ye nko a ye se de kasa wo no no wo ham ye na wo ye ti ye ne ye ham enso so ye hu ni se enya ye nko a na ye amanfro film ya ese mi no kasa kura ya tese wanchi hene odi nipa be se 200 na nam kwanso ayeba nti enya ye nko a na enya amanfo aso ye mu ti ye be kan se ye da amanfo ase o mo nkoso anta ye chi fisi nwie je se dadwoada ni ye be kata chire kura Opemsuo ba na obaye na mani ewia na afi na ekwemu da ho amaye nti de meka se da manfo ase o mo nkoso amwaye na ne da se sabo udi na da ho adi bio yo ye fra me na bafo da me na Mamponghene chia me panini yo abujafo na bafo da me na Mamponghene chia me pani ena ye ne wakasei mote Dɔte yie ni mu asem ena yate abakosem a efa senti a se Mamponghene bi afiri to a na Asante hema edikuna ena yate Mampong kuroi abakosem kakra enye ni nyina ena yate enkaye dum ene nsenawa obiri konfo anoche konfo pani ebeyeye ewo kuroi mu monkoso na monhwe Opemsuo TV midin de kwame ewu animfo Opemsuo TV menhia hemfie sesi ade dwutegwa hemfie a ewo Asante Mampong eha ene ewo yedam ase nura odarmadan ho adi na kawi kakra nana akomia sachi tutuampam ametosumene abontemhene mema enyina damnifa nana enua pen ye PC na odampam enyina ebeja no bai estre se bibia beko yeda se nana odaru me bru yo ye frame nana kwasi esiedu me ye edubi nsu kese hene yenua pani ene nana dansebre se bonzo da honom no ti me gina fidie so e ma no yakọ yeda se miru adaruma nana wafo su be de akọ sante achim domi abraman so nua ni ko nana yeda se me anso mene nana opon frenyam adankreja man oyezo da se bre me am office no di ai ba indina enyina be hia mo a nana yeda se miru adaruma nana usu berma otoso mi atasma so hene sisi ane yeja yenua pani nkwan da se bre ye be ma no nanti ye yeda se miru adaruma nana pimo usu ado adanse ahensa ahene nana Mamponghene eye me wofa ase abdotufo nyina wo mo wofa ne me enti oyo na atuni tina me baaye yeda se Director of Operations at the Presidency, Asante Memu Prosi Commander, where ye Juma G. Dia, Dodona friend Commander 1, or no, Ena, or Drew Ha, or no so, Ebechia, Nananomono, Ura Kofi Boache, Commander 1, COP Kofi Boache, Ena Ebechia Nananom, Amananam Shedin, and Darkena. Ura Kofi Boache sesi ya yeka say ono na Director of Operations at the Presidency anopano Ura Kofi Boache bai and odan ho awie so waba Ura Kofi Boache Director of Operations at the Presidency ono so oye santini prekope oye santehene na people mobeka ya ebrebi a yewranya 25 years ya ye ne di nkomo okansempi ye mawura Kofi Boache so akwaba ne mpanimfo pi so eboni chidomo a sebi ebru one wono na ebaye Dr. Matthew Nanapoku Prempe napo akwakochia awie dada Opemsuo TV moyade nyamenhira mo mahwefo nso ayade na eye nana Dɔte ye no nso nana Mamponghemaa nsine so na ento ne manfo nto Asante man se wahye eye defo animonyam sa nana yemandem ni fadue Mamponghemaa so yemane hyedene na eye no yesunsum tachire ene dwumadie ne dɔso ti no se yede ani behwe defo ansa na sebe wato nananom wakura na so enti no yeye nana Mamponghemaa dia ono nso ye dia enti o asemu twato abeka kire ye nuanom o mo hwe titiriu ene wadɔfo ne wachitafo nyina me ma obia afishia pam obia hyeden se ade bi se ato ye ni me ma Asante man hyeden na ebio nso no de meka kire obi bia wo hwe me nei wo hwe camera se wa ha be 13
ɛne sɛ ewiase nyame nko ane kɛse tifa ne bi da se pa Opemsuo TV da se nyame hira be be na Opemsuo TV so nyamo akwa aba ye ja akra yo abrobe na de waduru hen ye nana a okwakura nti na ye nyina da se bre se bonsu enu nti na ma wo fra ntoma fefefa ade enso da wonsa ada wa fra konwa na de pacho ai okay pacho say akonwa be na wudie ne jase e wo hefa isanse ye kwawu isanse kwawu esanse jase hene ene ene na kasai dodo na anim a edi anim ya abobe ubedi akonwa yi unkonwa din ne yesen nana kwaku ahene ye boa nana kwaku ahene ye boa jase hene ene ene ne kasai nana asem be na abeka kire Opemsuo TV ahwefo a mo hwew na hia hemfie ne wiase nyinen de me ka a kire ewiase afana nyi se enkan no nanka ahenie nkrofo bibre mu ahenie sese esan utumfo enema wode atoto akwan mu nti no ama ahenie akono nti sese ama obia prese ode ne ho bedura ahenie enkan no sabi ye ba bachi obi ohene kura no wo dwane na utumfo ama ohene aye akono ahensem aye akono nti sese kro bia edi enidie ni wobuo ma eye nanano okay ye da se papa menhia kotokofie wa wura but oda roma bodi na da ho adi mai oda roma me pa chaw me din de ana kufie otosum yenu yo but oda roma osum de nampon atokon ye konfo aya no ma oneso kakra mai nana ye nampon atokon konfo yo ene de waba hai eja menua prekope ena dafom yo ti ene se me so de me ye bia no eba na me ba betsum be boa se ohene kasie se to a akonfo mu dwumadie wo ayiye yonimu no ene de adawro ma mamre ne amane de medical mempanifo abaye bebre eko anti diato ne se na se openina nkasa me so metutuma na mo meso mede ensabeto ensayem na ye aka akire amame no na wo ba wafade ne ye fita ye nim se Dɔte ye de nka ye tuntum ana akokɔ edi enti na wafade ye fita odawroma eno de ye me ne menua ntem asem odawroma ye da se papa Asante mai da so Opemsuo da se Opemsuo radio da se ye ne na so kasa kakra nyinampon atoko na one na Mamponghene ana kokon ama edi na nyabote bosumfo yi wo din di sen ya frame na nasafo ko amanwera hene okay company sama da bosum yi homa yi yo ne mpani sam se teti ho no abra na Mamponghene Asante kokon no oba bosum yi ho ana bosum ka kire ne se eko a wo ko no ma on fast kan mo fa ba na ono edi animu enti wona na di animu ama Mamponghene ebe na so Asante hene wow eti bo akonwa ne din ni ma yehwe eye nyina mpa atoko okay na mpa atoko Mamponghene ne bosom kasia pa no na chesena na Mamponghene bosom kasia ne konfo pani na aba ye damase Opemsuo TV ebekoso ama mohunu de ma ekoso nyina ewo ha na nanu bi so ato santene a sebiebru wono mo eba bechia na nanu mo enkaye acho udin nana obin pokutano nana obin pokutano na mba to okonwa no kwa ubokru wa hene ne ne hye nana wada roma kakra be na abeka kire ye na waba he de beka ne se okoni asanteman de ye busua ba akopɛ nti bring na se bibi ato asanteman na to okoman so nti eba ni abejam da sebre ane Asanteman nyina yo ya da se kwa ubokru wa hene ene na ka se wo se kwawu ene Asanteman ye nyina ya ade ba ko na nanom santene no ye tente ye na nanom bedi komo ba ko na Opemsuo TV ahwefo mahu mi rada ro mebru Opemsuo TV sunu emanhia hemfie ye mo akwa ba ejuso bro mi rada ro mebru da ho di ma ye hu nana ochira jenya otosum ye no kota fukronte kwa utafu kontehene mi rada o madanse ye mo akwa ba ede na obeka kire ye ye kan se ye ba ye ura da sebre ba bi oda ye ja no kwai ti kwa manti ne ba ye yo ada roma kwa uni Asante enkitahudi eda ye ncham ne sen Asante ne kwa wode sa na ye ka no kwa uni Asante de
ɛyɛ baako yɛ ni baabi efire ɛna yasa ba enchi ɔse kwawu ni asante yɛ baako yɛ nim baabi efire ɛna yasa aba yɛ nchi yɛ ne nana so eni nkɔmɔ na ɔdɔ mebru yɛ mo akɔ Opemsuo TV so ni yɛ nuamenia bacho udi ni udi brɛ yɛ frɛ me nana mpoma wura kugima kwa utafo jaso wa yo ka de na bɛka kyerɛ yɛn oh deɛ mɛka kyerɛ me ne sɛ yɛ firi kwawu aba yɛ deɛ asante ne kwawu deɛ yɛ nyinaa yɛ nipa baako enti yade atɔ asante ani a atɔ kwawu ani nti yɛ baayɛ a yɛba na yɛne yɛ nuanom abɛsom enkitahudie bɛ na da kwawu ane Mamponghene oh enkitahudie a da kwawu ni Mamponghene sɛ yɛ nuanom yɛ nuanom yɛbɔ mpai yo wase kwawu ene Mampong nuanom yɛbɛsrɛ yɛwura na yɛakyeame ne yɛne yɛwura kasa kakra yɛwura da roma ebru Opemsuo TV so ni ada roma yɛma akɔ abamira yo yɛma akyeame so kafra ne due That's it. yɛwura da roma da ho adi kakra ma yɛn From me, Nana Kwasi Obokuminta, the Tosumi, no, we are called Tafohene, Messiah, Trafohene, Mako, mine. yɛwura da roma ɔnante seɛ Near breach their ball, Mamponghemaa, and I'm so much yummy. Ever see quote, a sunset, Mamponghene, or yeah, Niniaka Swane, quote, to have seen a year, no, na Yura, in the penny, a friend tomorrow, Tintin Swadia. Now was said, Nicole mine, being commonly fan, and don't teach you dumb, Jassy, a quote. I can't hold everybody chidom. Na yɛbɛboa yɛhwɛ baabi pa ɛde nnua pani no ɛto yo radar many a dance papa yɛbɛhyia so wɔ prama no so abusuafo nana kwawu Tafohene ɛna yɛne no atwetwe nkɔmɔ no nananom di so saa nana bato da roman kwawu Opemsuo ɔno yɛ acting nifahene ɛwɔ kwawu traditional council yo wadaru mebru Opemsuo TV so ni menhia kotokofie ne yɛwɔ yɛ mo akwaba mira yɛda wase yɛ manana no mo due nso yɛ ma mo hyɛ de mira yɛda mase mira da roma da ho adi na yɛhwɛfo ehu medi di nana efa opuraman a ɔtɔso miɛnsa kwawu Opemsuo ɛna acting nifahene mira dasebrɛ ɛnti ɛna yaba yɛwura dasebrɛ kuamu abɔnten a ɔtɔso miɛnsa ɔno nene ɛyɛ yasi brɛ ɛmɛnu ne sɛnti yɛbɛgya yɛwura na yɛne no ɛne Mamponghemaa aba su abo ɛna ne sɛnti ne nyinaa yɛba ha ewie yɛma Mamponghemaa wie yɛma Mamponghemaa gakena shedding. Yura dase achiame dase abujafo yene nana so akasa yebekọ so ne nana no nka ye ni nyina twetwe nkomo baako na ya hwese de esi etie nana mo kwawfo na santere ten nana no achiame madaroma yebekọ so ne nana no akasa Opemsuo TV so ni yura da mo ebru mo akwaba yura ohene fefe mpa choda ho di mayen me ye ko ngwati ahene me ana mesa ye ko usa na ahene nana ko ngwati ahene efrem nana bo ma yiripe ametoso miensa nana bo ma ayiripe ametoso miensa mira ye mo akwaba de na be ka kire ko uni asante ye nyina ye nipa baako ye ngwati ya sifiri Opemsuo ye nuanom bibisi Opemsuo a ye ko bibisi ngwati anso mo ba ye nyina ye nipa ye dendan ho ye nyina ye nipa ye dendan ho esi eyi aba wo Mamponghemaa ebretufo nenya bretufo nya na ye ko manhene enenya isanse ko manhene ebretuni na ko manhene bretuni ena nua so ne Mampong sa pepepe ndi ade na to ye wurani ena ko manyina ko ahemfo ye ne mbanifo nyina se ba ne aba be eto manhene aka se didom ne mu bi na se bre wo ye bira da se achiame da se enti na ko manhene onwa mu ne santene ten na jasana na ukwa umai wo ma ye amana ye fe aboa fufuo ne ngoma eno no aha nananom bretuo wo mo akraboa no osibonyini a oda ne sisi mu
osibonyini ngoma na che se da sebre etu etene a da sebre eba yene nananom ahema ebi enkasa kakra yene nananom ahema ne bi ebe kasa na omo so ye no omodi nkomo ba ko miensa aha yebeko so ne nananom ahema ne bi akasa Opemsuo TV menshia ahifie na ahema da room ebru Opemsuo TV suni ye mo akwa ba ohima fefe ejemoso oda room na mo nantese audience Daudi ya fra me nana agosia de da me ya kwe ma tama konfo hima mi fi okwa me wa fa ne da sebra sebos wa fa ne da sebra kwa mo abaten ena ya ba ya wa fa yi Dɔte ye beja okwa nyene any blood so mine ya ba bi dia offer to na da sibebre sabre nana kwa umahene ne domuni santre ne wa papa tente ma usa nana no bi so egro ewa ha nana mo agro ya mudie ya di apele ma gina pele da sibre apele mo apati da sibre akua mo aboti na pele otoso miensa da sibre akua mo aboti otoso miensa kwa umahene aha na pele enti nana no so ba da sibre akua mo aboti wonu ena wadru hanu a sebi ebru na nanomo ebo ni chidom ene ababa ya wadru enunua ene da sebre sebonsu Opemsuo TV Opemsuo radio menshia ahifie ena mugusu amohwe na mugusu amutere da sebre akua moabo aten a otoso miensa wonu ena wadru a wono so atu atene sebi ebru nana yo nana wadaro mai no kasa kakra na sebonsu ene konya de oga otohere da sebre kwa boati ayene manu nti woni hoy se wona e osi e baso oye ninu akpani aye sanete na sebre amo ya da se asante ene kwawu enkitawudi ada ya ntam no sanete konya ba ko enyina ya ba kwawu eni kwawu fo ya asante fo sa ye fi ane ko kwawu wow enti ene o ba kasa kwawu fo aya asante fo sa okuni e ko kwawu yeyina yenu ne mampon ye fi mampon ko kwawu yeyina ne ba ko ose kwawu ene mampon ene asante eye ba ko pepe da sebre akua mo boatia otoso miensa kwawu mahene namu ene wodu hayin nana ye mo akwabo woyimpo ye ma akwaba Opemsuo TV ene Opemsuo radio menshia kotokofie ye ma akwaba pia mi ranya nkoda sitre nananom kwawufo ena omato santre tenti a omonso eba no da sebre sebonsu otosu mienu ni Dɔte ye emu ena omo aben Tibia yofo ya papa lawyer baako ayetani ni dijuma pa ena why lawyer wada Roma etuona no ten lawyer wada Roma da wo di ma ye na etiefo wada Roma lawyer kwa pokusi adi da kasai Mampongheene a wada ni pokusi no na lawyer ni nti ya mra ye de ye ni sai amamre mu ye ye ba ababe na ya ya mamre kaka mamre ni bi ya mo bi na so kan ho na afi ya chedi ni asu ya lawyer for ya eso anya basa eni sina me ba ye ni asa boy and so aka ho tire okay ya papa no lawyer e dia pa na lawyers mo do be kai no
So because an articles are and then in India or the aboard the legal profession. And was also here to go to university. So take here as a registrar. And don't all the time. You who are near Niache. And I'm proud of him. Yeah, I'll say lawyer and Yamisha. What are Madam Wadi May? Your family lawyer action. What could you agent fee? Me Okumase. Me Juma BIB Osuda Palo and Associates. Fantastic. We are young lawyer. What's your idea? Adiana, what's your fee? That's a blessing. So when you're lawyer ni mapa. All right, if you do the pinnacle of the law, I be a registrar. I work in university. It's at least me who say Jumade. So yeah, Jumadia. It's me all right in the field that you are. And to Monsieur Jumade perseverance and determination. Every day I say breho. Would you say Adiana long young lawyer say but also determination. My day hard work. It is very, very important because Lord, would be law about a lazy person. And I don't know who's there. And I say, me down 2 o'clock. Me sorry 5. Wow. So, and you say be a weekend in Joseph made that there be my yam and I come here. So, and it's now more mudi a kind that's a bremuna, a quite more fast. So, no, and just when I'm so quite now, send a bear, so a bit picture, a bedroom or more. Yo, lawyer, that's senior mission, papa. And management of the school, and our more HA. That's a blessing, so when you're the baby call, a honorable and eco school. That's a brand eco school in the Prempeh College. And also, all students now, one more HA. Nana. Prempeh College, all students, and or more do her or more Echiano. Yabako so Nayane or more Abon Komo. Yabako anymore. Opemsuo TV are for and Chai, and I am call Prempeh College. Or mobile Yabachia, Papa, and a deal money. That the Opemsuo TV Suni, whatever Madame Wadi Maya. Your family. Benjamin Kwaku Akolache. Now, I'm a board chairman of Prempeh College. And I'm a global president from the college. We are all students, Ohana. I'm all students. We call 80 and I'm here until 87, 1 to our passes. And at the end of the mobile, yeah, and now, that's it, Osebo to the second. I am Mamponghene. Also, your old student of Prempeh College. Now, they made former President Kufo. And no, or a board chairman, so Prempeh College, and maybe a chairman. And a Prempeh College, your students, so your constitution, you know, that's a very account more, all students' constitution, my, yeah, the kind. And a Prempeh College, that's a very and yeah, all students, you see, house Agyakomaa school, no, the friend of Pokuwari house. That's a very big sword, no, I mean, a sister house. Last year, the 75th anniversary of Prempeh College. Now, on the sea, or 2 for a name. Now, I didn't know EBN Kabeshe. It's in another year, what for ma, or say Prempeh College. Yeah, but now, yeah, Betia, near Mebusane Yako, Asante Yako, it's empty nearby. Yeah, Papa, we're front to the Misano or some Bomamo Pa, Prempeh College. Yao Bay and Abama Kumamu, Nasana Musi saw flower free moon. Yeah, tis Waka baby, no, a baby. And I'm Liga Kano, a 75th anniversary. Last year, on the Behe, a Jumadina, it's a bass, a Jumabe, tell me about friend be our back. And I yes, so a course school university, no, KNUS for register. You will be brave and in some. And I'm not saying lawyer Nick Siapa, and then someone said lawyer for Eddie Jumadebe, I am moot court, Emma. It's Nanadia, Yanina. Okay, it will be brave, Tia say, a baba, so I bet ya. Obinya Dibra, na Nisuku or Koya in Chia free, now what the Sia, now I hear Papa is Nidibra when Yanya or Nisuku, and the other saying Chilimasia free moon. Yeah, I'm on air. I'm going to be alumni who go school now. We are on South Hawaii now. Boy school no, I buy point to be in it's here that all students.
ya boa school no na bebre mu ba projects bebre na eka ho emeye na mdi kan kan se wo ko school na wi a se school no tun safra wa beboa yesi dormitory ba kuma school na ka ho na yesi oboku ware house o ka ho na yesi so and projects bebre aye ho ni na no o ka ho emeye nti de me kan church mu an se oboku school na wi a wo fa school no wo be ye ni pakese do wo bia no so hwebachi na beboa ma echi ba for no so esia free de waye eti me feel say the meja echi ba for no yeda se pa yeda ade ba akwa ye friend ho seniors ne amanfo it surpasses everything say on hini kase say wo humi bia senior president kufo na be share senior bia no ne twan nyina nti na o se seniors ne de ba be hwe yewura ne achi ne agya ne kwan a na o se ye ba na me dey offer me Sonny Prekope politics I advise I know the man yeah me kai 2024 me kai ba December second year ba haya ye no ye feso ene president Mahama ye feso ema senior nti obie ni do ma bia our advice ne wura oko nanu mo ha na o se me ba na me respect kese me mano na ye danasi nyansa ne niema o de ye jaye prempe college enu nti body mbo a obo ne prempe na ne sia niema bebre efi no suban ni nimde omo so na ehwe ya ene ye du baby edri ya papa lawyer Andy Okra ene na ka se kan ya Asante mantamu so afo ye danse Opemsuo TV ayofo sabre ya papa e wa ha dodo no ni no na bibi ntie be mo no ada ne ho di na afoforo so mo hwe TV ma hu no papa mbacho Opemsuo TV sini wada Ramadan ho di mai your friend Pastor John Ofosu True Faith Church International Asante Mamponghemaa tu aso yo da sebra wo fra toy na se bi ebru ye di ne Dɔte ye e de na onim fa no kakra be na be ka fa no wa kire na na de Mamponghemaa ye ne no ada ti Mamponghemaa no mo ya je se oyo ohimpo o bu nipa bi odi nipa bi atum oni nipa bi atena so dwe mu no braso nyame abefa no a se nyame kopon fa no kosi ba bi bokọ ma ye yo dodo ono aka se ahinie ene kristosom anan nyame som enkitahudie bi dantemo esu sai na tie ahinie ne kristosom de okọ babro mu a ko adisem ho na wo se ahemfo omo ani monyam be pie ahema mu ho okay anti ahinie ne kristosom de nyina abako afutuo ben na de ma enchirima afada sebre ni twa ne sa wo twato ho eho efa na ho brase ne dwo ne nyamisuo ni ade na de wasira se wadia bi papa di wo na chi nti yenchirima no yehwe obrabo papa ne se de na suban ne kasa tie bia ne yanso yesua na yemfo enfa mo ye bra na enchirima so yensua ya da se papa Yakobon insha bebre asumdue kan amen krafo sabre boku na ba na sia na mu na dura na ba asigiri abugarago azoka otosu mienu na sia na mu minua wa hobedo modi amaye na mo amohwe TV ni nyina mahu no minua wadaroma emu akwa aba ya so da mu de na ba asia na mu fu akwa aba yeso ya ho ye ba wadaroma da modi maye to ye na na Asante region kusasa hinini nana kusasa hene Asante region oni ana garuti mpande oka delegate na omo free boko no to omi na yamba ye afi no musisi omunte bo ho kusasa hinini ampobi omo de omo ye Asante region ha kusasa fo aha ne mo delegate no ebise ya papa nkwana ewo hosese yo enti delegates a omo ba represent boko na ba asigiri abogarago azoko otosu mienu ohempon kese no na ebimodi kan aba no ya na kusasa hin Asante region be twetwe nkomo kakra bi ye wi ana afi madaru mebru aha Asante region hima so omo nyina no da sebre na be eyi enti na omo ba woni ye be ka bibi tiawa on behalf of them person wo ka bibi kakra kire ye efan kitawudie pa eda ye ne wono montem wada no kra boku na ba abogarago asigiri azoka the second paramount chief of Kusauk the one ye nana ne nyame afre no ne nyanko pa no enye nchen te asamato Asante mai ni mu awose ono so ni nua no awose obabi te mama o tinkrase ne ombra na ono so beta akiri
na bibia wo se ye bia na ye fefefe e ma etumu hu ya em se ya yan ka se ye nana Mamponghene inshallah nonte ene ye gina ha ti ya me fo de kran se yi ya da ma se nti mama kwa aba obi ho ebetumi na kasa na ye no be kasa na ada me ye introduction no na we never ko sa se ye no ne mambu nyina kwa aba da ma se enti omo mbe represent boku na aba na omo abenana no mada room mama kwa aba ya da ma se bebre si anamu na omo duru ai boku na aba na si anamu na omo so adura yadika ka ya no omo kasai e wo kwan na no enti na na boku na aba asigiri abogrago azoka na si anamu na adura onye madara kakra be na be ka chere se da sebre wunim no kakra sabre ya we fra to die na be ka chere e meka se obi a nhya ne ho den na sa na bi ase ete ye nyina ye be ko obi ani ho be ka yo ye da se e die na se nchima asua fri no na ho bra se se ye sua amamra ne ye bre ye ho ase e bi se do be ye panyina ye se tambia no kunya ho bra se ye da se na na breku Mamponghemaa ene na aka sei na na madara ma ye da se ye sire nyame pa e ma